Arefo ya mama akwa Abibirem na yemfamo emra NYANSAPO dwumedie so ewo YouTube na ewo na edi dwumedie ye de ani akire mu ewo menhia nene menhia ye baaye no se wohwa Ahenkro ohene a wono nso ye de ne asi akonya so wo hono na wode ne ani akire mu ewo menhia wono nso de ani die na ebu esefata ede ebre Otumfuo Osei Tutu ye ne nasi okrewe ne obrawe nwoma so Asante mewura na wo ba beda nase na wa hye nanimonyam de tese no no wo so de anase ne ani die ne bu esefata ede ma no ma remfi Asante kotoko se kote bofum kwan ya oyira amamere ene ho amane no ni sede ye esi ye nioma efa no no sa wanhwe na wani so na wanko anim totea obehu ane se wate esi kwan foforo mu a ne eniema seye ene beba yinti no enam so ma Asante man ya amamere ne amane no ye mfe eni agoro Ibrahim Kron say yeah as I say no brason say one moko eko chia opum so nti edudi kan ba eno no Ahenkro Osei Poku Ahenkro ohene na wudi kedi animu a wo ba ba chia owie no na ne dom a wono no ba wono so ato santena bia kona eja akwakochia opum so na wama no mo piafo se wabomoden na wonmo awahye ne womo nunyam etese ama enem ne mo ekase Ahenkro Osei Poku woye Ahenkro ehine ewono enti se wo hwe de ekoso he ya eye enase na ensonso ye bia enimu ye bedase tifufu ene wosi ifra menhia nkasa de nananom tenase a de di ehimpa afade no no eyituntum enunti na ahwe nananom enso a wonom so efre tuntum ewo hono na ase ne nchia na na womuguso a Nana patao. Nana mama kafuadia. Yo se wohwe bia ya yedre ya ne Asante na Ahenkro Osei Poku Ahenkro hini bia odinani achi ya ne se Asante hima ifi eno odinani achi a woko wakwa abrewa wonne dinkita ho na afi wakra ne se abrewa maame medimani chi na masa akoma Ahenkro enti Ahenkro Osei Poku na chese odinani achi mu a woko Asante hima ifi na wakwa ebia na wonimu a Mr. Asante mefi eni Asante hini fi no enye se wesi ha ena wesi a anase wutwa kwan na ade akwa no wutwa kwan na ade akudemu bia ba ko na ena yese ni mu be pie firi ha na wakwa wura ha sa pepepe ne tinti wo free open so ho se okwa Asante ma otoso mensa na kuredu yadom ono ankase fi na afi ono nso akudin kita ho ekakra na afi wo mo edinkra hode centrofo ye camera na ya ne nuru ho no ti se ye nyankomo a wonum kodiye ene ade na ya amfa anto edwa ana ya amfa anto monim a mamma no enham pi sanse ye camera no na se ye fidi a ye ditwa no no enu ho no eye futu we obi nka nche se eye futu na abelewa wode ebema ne ba ana ne nana se
ahini na wokodi no no agya obekoso na wodi amamre ene ho amane ensem so na niema etimi akoyidi ma remfi se Asante ma mprimpri wo na na koradu yi adom otoso mi nsen wonimde eba abakwasem Asante abakwasem ahini ene ho niema wache papa enti onimde ma remfi nso se Otumfuo Osei Tutu otoso mienu Dr. Raise the Power to won wan kasa ne nuaba ene Asante himi udi adisisi wa Asante na mu hanom no wo ye sisi ne ma me prekope amamre mu de saa de eno etie ne nso se wo kɔ no sene etie pa ne dia isi no ankasa ne nuaba pa ma me baako enya asempetwa sisi de wabɛyɛ ne ma me ane sa woni na Asante man wonu hwɛ ayentutu ya mena kunti wo ya abrewa bibia no no ese drop ntane aka ya no na nso wedie hiduru ba bi mu odin a ne akai ne yakɔ abrewa na so ne yakɔgie futu wo wi opinso ho ti oba hima fie na waba Ahenkro Osei Puku ntimi nkonya ya sofo no timo se asofo mienu ba ku gina bunkum ba ku gina nifa wono mu kereka eje bobobo wono minimum acheseja nyame ntimi nyini mfirimu manini ya wono mu ebebo na chi dom a enya asabito we de se wohwa nyisi mfinyini a na wono dutwa no a ewa ahase Sami se wohwa na je se ye pi ana se wo mo pi ye pie no metimi aka ho metimi aka say ye pi sanse ye nyina aka ho ni kowura ho nti ye pi e de efra nhimfi on mana Ahenkro Osei Puku na ese sami de ono nso wo de nani echire mu nti NYANSAPO ka sefidi so ye mumi ntie ensem kakra wo de tudwa bra woni nsentwofo di nko me de me ba no mu suso se de be ya me ni mabusua be ye baako me ni kroma ni nyina be ye baako no mata machi fi se me ye bibi ne se kru ye ni ho no ma kro no ntimi nkoso nti ampuntuo ane nkabomu ane nkoso nko a ana me he ya yo shade bio yo show national issue kasa na sabe mu accident agodo ni sisi kru yi so kantempo kese e demo pa ye ko bronya asankafo ni pi e content ma ba be fani pani biako afutuo be arema asankafo ye wura bronya e wa accident afutuo kakram de be ma asankafo ni se sabe driver ni de wakwa beduro driver ni ene de wakwa beduro so utina stia ni ma wosufre onyankopon se wonfa nkono mfamra wonka se wonfa nkono mfa nye de enkohia kwem timpa ya mebo ni se anase de me ka kira kwandifo ni se omunya abotre ewiase abotre ene ye de ye bibia di so omunya abotre a won betima kɔ asa aba na se wo prepare ho a ebi wo no ma just 1 minute etimi se ya de bebre obu okuta akra be aduonum ko abotre 1 minute obeye nti no akɔhwere akra ni nyina ti wiase abotre ne de ye bibia ti mesre adroba fo se bronye ye bedure obia nya abotre obia nya hweye se de be ya okwa obetima ba se be ye se driver ni bia wote stia ni bia wo abusua ye kan abusua wo abusua ofiri mu eno no aso be won so benyi na abusua ne yire ne ma na se driver wo kono wa ma yire no mo mba ye dai enti ni nyina gina se ahweye ene ntoboase ene abotre na ni nyina de edikai wo mu ye abotre wonya abotre a obenya ahweye izo wanya abotre a wontimi hweye enti ni nyina ya abotre timi sa do ba fo se obi anya abotre wo bronya ya bekom Ewiasia oba Abibirem mu hasia abonofo no ekabu yeso esen kasebio LGBT man na nana dia na wokafa nana no mfo aso nti me dia ahode nana no mfo aso nti ano dia mentimi nka na sabe udidi a wontimi didi mfamfa wotunum awo ba bia didi fa enti dia se de Nyankopon bo wiase no wo kire bibia am de Nyankopon bo wiase no anu na yese yehwe so na ye bibia anti anu dia anya dia ba tu yakwam ne be anu dia nanam obi anu obefo so fiza wudidi a wontimi ni din famfa wonhwenim wanuma na ade befa na afa adenti na yese so ko se
be ma akọ wale yonko be ma na se oba akọ wale yonko ba nananum bia no obefo aso nti me yes sure say enya dia be ya adwuma because mimi kro mu se obetena ho a enya dia be ya adwuma nananum ma okwai ma obetena ho nti dasebu emlante ne maba wa brabrunya ya baba be umani gie ne ekwan be fa so ananum nsa ne nasefo afutu be na ade be ma umai afutu amde ma amanfo nyina ne se yensuro nyame sabi obi biara nwomsuro mu bia woye bibia odwene ho ekọ akiri ena abotre ewiase wo abotre a wo be wiye nkunumdie bisa mi makonwa mi bedie sa nya abotre na minya ya ebi anka minyina de migine timesre me nananum nyina se eya abotre emeba wa ne mrantie nyina bibi omo ye bia mo fa abotre ni kai ntoboase eni obuo nyamesuro eni obuo fisa otuo ne se nyamesuro wo mo a wo ye onua bone a bibi kan wakoma se onua no wonso de wa wosutie ne sa no wonso tintu ye ne bone a ebe kan so wonso nyame a za de nyina no unya nti de mesra ne se omunsuro nyame no munsu amamre no munsu abotre na edie bibia ti de metima kan empuntu ni epe ena empuntu ozu no yemi se aban ena ya dodo no awo mai mu ti de nananum de media mesra eya yinkro hin de mesra ne se aban no otwane ni enhwe mensi eye district assemblies no na district assemblies no susu no entumi enya dey emwa omwa under district no na de mekan se DCs no susu se bibiba any coordinators no bibiba omo su hwe se omba ya niema pepepe na mo babu okra na de bi wo ho ne yesa afo so se de beko sa nyeye mimi se me wa asase yantam da hon ma me de twen development se development bia beba me mani mu bibia beba bia menya asase me de aye timisra ban se onu mo me na de se eba bia no eba kwabre north afija kwabre north empunto bia beba bia no ma bi nso Ahenkro so asase wo hon ma me de beboa ti de metima kan no